do now so de se bi na adwo so hene na ne kuro ono ode ne ba betena opon kese na se de da bia me ka kire ono no abaka so me no kan no hwe ye chan no bi wuram no de abaye obone na se bi ne yeti de duako na efri ne ba ye ma mienu na ba ko opon kese ne betena ha tekire ha ma no na bibi ne si wo na nam so me ba ye eno ntina na ntachewa ne ba na woto ha din odo ne nuado eni honti na na mafo ma do now so ye odo eni nuado eni honti ti ye ka do now so kakra mbeza me ka fa ho wadauma mentam ya wada na ene mentam ya wada no de ma ya wada ba nyina ya wada ene da meni menu ahwe so etie mu ma me de me ho ma me nso sabi do na so me di me nkui enti eno ne me ya wada kese a ya kan mentam Croatia said they wanted to and do now so me ameka say just new site and my benjo so ese nkura kaninina me na me ka hene ba kase enti enne no said they just so ko say me di na chia no enti mpuntuo ne no ma pa ekoso ojo so no enne sane e de ba me enti say me tena ho na mama me ho anye ha na say itwoma ko ba bi no na said they wonim no normal ne bebre wo ho me ba ye normal ne bi wo ho a me ye de se branch a me di me na ase asabi onkoy ma me nyam maaye no na osoma me saa bre ni mu na me start ahemfie ye na esi ho ya ohune saa bre na mu no nso no na sabi ba bi eje nan eno nso me start ye me ba ye nso na anu ye no nso no me ankasa me ma force aboa ama na school ni krom ha ye nya school wa ha me ama ye nsu adwuma bi nso ewo ha rubber factory bi nso nam kwan so eno nso eba eba yi kania no tetibre mu nyina yesi efe bi transformer no 50 kV eno na da so ho bepem sa bre free se do na so yenya kania ena anu ya ma pra ma yenya 200 kV eno so ye de abeka ho a yegu so a yesisi a ni nyina na makwan mu de toso bi mu ne ba ya kwan se bi obi abaje se opa ba bi awon sesen kakra kwan obefa so akokora na ene mantam akwan nyina so me de abo me ho eno so mayi ni nyina ensuo do na sabi ene woda na ye no mun kakaka me ba me hunu se ekro no motre eno nso mawuram anya nsuo amana aba bedura sese no nso obi abetumi atwe bi ade akoni fi edoso se de me kan ne mabanjo so me na me di kan nti no ma bebre ho a me penentem enne mfie mi no nya mfie mi ensa asem sa ade tia ade se me nam apem punto ne enkoso de abre me kura ade ba kwa we de make am wo hene bia nkofa epotem ade omunya ama me hunu se jusu memu ha nursing training ni ha enti me pese me ha ni de edi kan ya beba ha menya nursing training e wa ha se me ba ye rice mill factory adu mpotem wa ene se bi sire mu nyina jusu menhye ha ne yesomo ho obia fa ne mu firi ba bia ho no de koso me ba ye no so makopre bia ba eno so yeguso a aban esi a ya wi a na sa aka kan e beduru ho machines nyina ba beduru no so yebetimi aye adwuma mo bia opeso osomo ha yesi efre bi pemfim rice ni ade ni yebe ni nyina bi wo ha ama ya baage ne kama ni nyina agu akwan mu ende mesre saa no mani di akire de toso bi me nursing training sama kwan nso sabi obi ekwa obefa kwan pa so de akọ na nsuo nso obi anya bi de akwa koduru ni fie mu ni nyina ye no ma agu akwan mu a me hwe so se nyame be ma dum na nanu babu ame na ni nyina tumi abem pepepe ana samba kwa mekane se ene ye wo obi o London a o se ho na ofiri o hia ho nkrata do now so obi a watimu bia na ye medehye se ya se bi na namada o ma be bi tren ya ma o be bi ata na o ba o sesen no o ka ho bi ye kekere ma na yiyi because oba e maje o ma o be bi ata na o busua de se bi nye do now so se bi indigents ne nko a obi a woti do now so krodu emu ha wo mo ma be ye adwuma wa ha wo mo etwam akọ obi bia mesere etiche ni benche obi ameboa me se bi ohena me pempuntuo pa na me gina ha no no ma be koso na enimo nyama ba na se bi aka mirua na adwoso na me bi aka asante yewura opimso na se tutu eno ene meniso ade hunu eno na me preda bia da me print me sere obi bia oteme nka ba bia do na so maya de hye Ghana maya de hye joso maya de hye o meboa me no ma bebregu akwam a me ye ni nyina o meso me mu na se bi me mfa mpa me ho na me de ba so na me de ahye de me nyam